Busuafo Golden TV so enie channel yi de ye bra won nsɛm a ɛfa ye ɔman yi mu nsɛm a trendy update a ɛfa nsɛm a ɛkɔso ɛwɔ man yi mu ɛnkwa ɛna ye de bɛsomo ɛwɔ ahobrɛase mu wenti ɛna wɔ subscribe like it now friends so share bi de boy ɛyɛ Osofo panyin a wɔda ɛyɛ Life Assembly Worship Center Prophet Christian Kwabena Andrews etitu na enim se Osofo Kyiriabosom ene eye ensɛmkyerɛni eye ohima wo ye gye enya enkomotwetwe na enkomotwetwe mu no ɔka asɛm wɔn de eye Biblia no eye Bible no apata wo bata wo ho mo sɔre mo se Bible no tumi wo mu no ɛno sɛ ɔyɛ sɔfo no no ɔka ne se Bible no tumi bi enim na ye history book ɔse mo ho Bible ne se ade bi ebetumi agye mo nkwa anase mudi mu gidi ehye mu no Bible etise book bi a wo fa a wo bekenkan no hwinim na ekristofo sɔre a ɔmo se konkron konkron Bible ni ye konkron book a efiri nyame ho na ɔno de ɔka esisu pen se Bible no history a nipa na etro ye efa onyankopɔn akwan ho na se Bible no ade bi a tumi wo mu anase ehu ne se kronkron na ankasa na ebi mu etimi emesande no mu ye de basa no adenti na ne onfa ne tumi ani wo mu endi ne senti na ebi wo ha ukọ shrines ukura ebi mu shrines abo se Bible eni ade no ebi dida ho ne ade ensa se tumi ni mu ntinu enti na ukọ shrine kra utumi hu Bible se Bible da if you say to me bia enimu enu ntinu ukọ shrines a obehu se Bible kra eda shrine na okoso a eka se enyankopon ebo ye se ne seso ene ne suban ne sentinu ensem a ebe free wenum ana se ensem a wo beka no enu na tumi nu ankasa ewo na mom enye Bible o se so no de wo ba na so na se wo hye wo nkom anase o ma wakwankyere bi na seye na wudi de etekyere na wo ye no kwan se de o ka che o se ye no wo ye no kwan paso am na obehu se ebe ye adwuma ma wo na enye se obekwa kofa Bible no read from Genesis to Revelation eno no emfaso bia embrewo odaseni efi se Bible no ade bia nipa daseni na troy edefa entitensem ho a etwam na mom enya ade bia wo se ye de bata ye ho se wo ye kristoni a na ukita Bible a na che se ukita nyame tumi ewo hunsem na o se ono de wo tie ye nua beka na nyom ye a woto ye you like to me na ohu ni se no kura no emfaso wo sompo se Matthew chapter 5 efri se nyame ama ye nua ba beka nyansa se wo fam preachi enche ya amansan se de ebe ya wo mo bedro wo mo ho ne senti no se de asafo binum sore a no wo mo ka ensempa afa ye Peter ena afin so Paul ho no sa hoode no wo mo empa bibi papa no munye efri se nyame agusu eye ni dwuma wo saa abrayi mu ayewi na ne nsam a wo de twa to okrakra ene se wo mo sore a wo mo si wiase ne ebe gbreye efri se Bible na tro no wo Bible nim se wiase ba wiye no enye no kure da wiase emba wiye ne emba wiye ochina enti moda montuma adwum nipa bewu se ba na emom se wiase beba wiye pa de se de Bible ne ka no enya ade a ewom enye no kure aha enene minum besi mi da se wogi emre etie me mema wo refi so be subscribe na wa like asa a share idea boy me da wa sipi